Yes. Ekwan a bɔnefoɔ ne pɛ sɛ wo no wo dresse na wo look sexy a ye bɔne kwan so dressing no na wo de atwe dɔm de ama ɔno bɔnsam no na henie. Na adeɛ bia nipa yɛ no medi nkan akyerɛ wo sɛ honhom nta akyire a na ɛyɛ amumuyɔ. Ɛne yɛka amumuyɔ nso a emu ɔdu kyen bɔne. Ade a wo ho nimdie na wonim sɛ ade a meyɛ die pra na mede bepra asɛbɛsi wei no na kyerɛ sɛ w'ani da hɔ na woyɛ nti no wode ani kan na ɛyɛ die a na kyerɛ sɛ wonim wakoma mu enim wadwunim sɛ ɛnyɛ but wo na woyɛ. Ti ɛno so ɛho punishment ɛho so afubusɛm so ɛwɔ Nyankopɔn asɛm mu. Because wobɛkan Mebusɛm chapter 10 Proverbs chapter 10 verse number 11 na Mebusɛm chapter 10 verse 11 ɔse amumuyɔ ayɛ ɔkwasea sɛ agorɔ. Na kyerɛ sɛ the moment a mene umienu adeɛ bi a yɛyɛ no ɛbɛyɛ sɛ agorɔ na mede di agorɔ na mede di kɛkɛ. Na mene umienu no yakɔyɛ obi a sɛbi yɛayɛ ɔkwasea wɔ Nyankopɔn anim. But Nyankopɔn asɛm mu nso yɛka wo sɛ obi yɛ kwasea a ɛkyerɛ sɛ obi a wɔte Nyankopɔn asɛm na mpakyɛw o ma n'ani nda hɔ sɛ obedi asɛm no so sɛ ne yɛteɛ. Na mmom no ɔno no de n'akwan ɛna ɛyɛ n'adeɛ sɛ o ɛnyɛ hwee Nyankopɔn asɛm mpakyɛw yɛmfa ɛnyɛ hwee ɛmfa mbam. Wahyɛ n'asa wɔde ato hɔ sɛ ɛnkɔ wiase. It is how a menu ni behu asɛm de asɛm bɛ nante no ɛno ɛna ɛboa yɛn atemudam sɛnea Nyankopɔn asɛm ɛteɛ. Evangelist Mike nie na Bible sreni page no so YouTube page de nie. Na ɛnɛ yɛn nkɔmɔ no yɛdi nkɔmɔ de afa ɛmaa no ahosiesi a mepakyɛ ndura yɛdi mu nkɔmɔ no ɛnɛ nso yɛ ne part 2 bɛnɛ no mema wahu botae a mepakyɛ senti a mpakyɛ ɔbaa tumi yi ne ho ɛde ba abɔnten sɛ bɛrima bi ɛmfa n'ani nhwɛ no na mpakyɛ bɛrima no ne nkɔda. Yɛtie ne yo mema wahu adekodeɛ ntia because Nyankopɔn ɛbɔ nipa no adeɛ bia na mepakyɛ ebehia wɔ nipa asetɛn na brabɔ mu nyinaa no meka akɔnɔ fam no mepakyɛ Nyankopɔn de hyɛ nipadua mu. Akɔnɔ yɛ ntɔn wɔ store na aka sɛ meni akɔnɔ nti meni atenka nti no mekɔpɛ bi atɔ ayɛ sɛ menya. Nyankopɔn de adeɛ bia nipa behia wɔ asase so wɔ n'asase so tenam no Nyankopɔn ɛde ama nipa deda. Na mpakyɛ adeɛ bia nso no the moment a esi ne nyini kwan so na mpakyɛ ɛkɔ ne proyem. Na mɛkyerɛ wo deɛ nti a wɔn sɛ ɔbaa du at certain age bi a 40s around the 45 ne 50s na life a ɔwɔ ne 20s ma mpakyɛ ɔbɔ yɛ nyinaa no na abɛyɛ awudeɛ de ama no. Afei na wa start sɛ otu mmabaawa fo sɛ saa abrabɔ no ɛho hia. Hwɛ bɔnsam nim sɛ wo no ewiase wei na kasa wo baa mu da. Obiara first time and last time a wɔde wɔ wiase ni. Ɛna Nyankopɔn asɛm no ɛyɛ no na ɔde kyikyiri wiase. Enti ɛyɛ den sɛ bɔnsam bɛwia obi na mpakyɛ wo de Nyankopɔn asɛm bɛkyerɛ nipa ne sɛ abrabɔ a ɔyɛ no mepakyɛ ɛyɛ bɔne nti ɔntwe ne ho mfiri ho. Hwɛ wo bɛkan 1 Peter chapter 5 verse number 8 a mepakyɛ yɛwie ne abɛkan asɛm bi wɔ Act 1 Peter chapter 5 verse number 8 ɔse momma mo ani ɛnna hɔ. Hwɛ obi ne wodi nkɔmɔ na ɔka kyerɛ wo sɛ abrante ma w'ani nda hɔ a mepakyɛ na kyerɛ sɛ onim sɛ adeɛ bebree bi na woyɛ bɔne bebree bi na woyɛ na mmom no afutu a wɔde ma wo ne sɛ ma w'ani nda hɔ. Wo kasa we kyerɛ badwemba bi anim hawa ɛwɔ sɛ ɔtoto na brabɔ yi. Enti mpakyɛ ma w'ani nda hɔ no mepakyɛ yɛnka nkyerɛ obi a n'ani nda hɔ. Tie ni ye dia owo wiase ampakyɛ n'ani nda hɔ no abrabɔ bi a ɔbɛbɔ no mepakyɛ saa afutu no de ma na ohun ne sɛ wo ha no kra ɛsa yɛ problem ano. Ma w'ani nda hɔ no yɛka kyerɛ wɔn a honhom fam no ɔmo yɛ madwemba. Yɛtie ne yie. To wɔ sɛ momma mo ani nda hɔ monwɛn efiri sɛ mo tamfo bɔnsam ɛnam sɛ gyata ebobom ɛhwɛ dia obenya no amene no. Hwɛ
Debia meka bonsam nebuafu. Edisem chapter 12 verse number 7. Yen kan na tie quotation yi. Na men kire bonsam abufuo no. Na wo shata lebia wo de nyansa e de ato ho. Onyankopon wa manipa mla. Emla nyankopon de ma nipa no mepacho. Wabra bomu nsem wodidie wukasem wonantiem wosun mukra nyankopon aka ho asem. Na wo ni nyame benante a na mpacho watale na mpacho wonka ho asem. Onka ho asem mpacho nka wacho wona asem mu se oban hye ntale ese. Se nyankopon do ncheke dressing. On cheke dressing nka waka ho asem. Ne mu a motiti mu no mo ma mo bo entom yam na asase ne epunue efiri se obonsam asane aba mo nchen na wafa abufuo kese e de aba mo nchen entie ne yo wafa abufuo kese na mpacho obonsam abufuo no ne bufuo a ode ko nyankopon so bonsam afa abufuo a mepacho ode ko nyankopon so ana dabi bonsam fa na abufuo a onfa nkosoro ode ba ye na yetete asase ne mu a yesi ye ni Kristo dwama na mepacho ye nam na dance system so akonya nchen no bonsam abufuo no bom e ba ye yeso ena aba bembo she nti asese nyankopon wone bonsam nyantokwa osoro a wentumi no ato na atwen dabi mepacho nyankopon wanto bonsam amba ha se omra me ha yin bonsam na ne de ne pento no se osane ba ye nchen mepacho ko heaven won ma ba bia nyankopon otin pacho bonsam opa no ko ana se ye hye nansa na wakọ na ye pia nansa na wakọ eye opa e no ko ho kotontum nyankopon ye wo bia time of a year ode kotontum nyame osoro enti baabi wo ho no na wo kan Ezekiel 28:11 na how na ye kire bonsam baabi a places aya ofa ebuo jantam kura aso da ko nyame o ti oye bofo a oye very powerful osum nyame se den wo tumi se den kwan abonsam be fa so aba wo nchen no enye bonsam den ko no ye bon na bodie mu no ba bi otumi ko enti wo ne me be ya adwen se planet awodo bebrebe e wo soro ba mpacho bonsam ehwe se asase we nyankopon bo onipa tum na metu so se meba na o ma betia e na wo nso nyankopon ama omra enti wo se wo hwe nyame mra no na wo de waadwene edi nyame mra asem so ko bonsam no ba ontumi nya obi onipadua ne bibia se obetutu a ensem agu asum te bonsam abufu a Bible ne se wafa abufu kese a wode kọ wona etete asase so ne epo so no mepacho bonsam abufu no de bi ewura ntalim bonsam abufu mpacho bi wa beboponi bonsam abufu mpacho bi wa yerefasem bonsam abufu mpacho bi tinsem bonsam abufu bi ti kronum bonsam abufu mpacho ebiti abosumsum enti ene wo de wo TV so sa no obi aba TV so abeka cho se wo pese wo dwan ne okota bonsam bunfu o pese wo dwan ne okota bla na nka konfo e fele se konfo mpo betuma ba betena TV so edin telephone number to se ohia moa wa abra nyankopon asem so aka che se enkonya mfoforo bi anche na wo konfo so onkonya mfoforo nche enti bonsam abuafu na here lies the case say bonsam abufuo na wafa ne kese no dia wode agina mu awieye bere mu pa ye ntalehye abrabobone opese ema na wo wiase look sexy na mpacho entade aya ye hye no medi nka kire wo se entade ne botaye nina ne se mepacho ye de kata ye de jaso because nipa hu nyansa hu se wo da adeja ebere okotie aduaba ne bidiye na nyame se se mahu nyansa ehu se mo da adeja because me bo me de mutu naked se mahu mu ho se mo hye mo nsha atade na mo da naked dia ene na ahaban ne brodoma ne saa eyi na mo de aye mo ho no entene because mo bewu akọ na mo chima tese masefo beba no saa life we anu mbesua enti nyankopon abua na oyi odwan ede ne homa eye ntade ma onipa ene ne yere ehye oho na mpacho yete atade ho asem na nyankopon no nso atade a woye ma nipa de hye no obeka ho asem na mpacho hwe menuanom ma moye tailor fashion designers mema mpacho mpam ntale na maje contract no meye teaching bi ede aba woye tailor ni a woye seamstress ni a
mepacho ye very careful na bosam sa fashion designer na mpacho wade aba system ni mu a ene obi awie school amekoye fashion designer owie school a okosua fashion se ne ebe ya obepempam tale bone akowiase hwe woye kristoni a mepacho ye very careful na bonsam abufuo no enye se mepacho wo ye wadwuma enka nche me se wo ye adwuma na obi na de ba na wo so wo pam ma no what you say eyetu a na mpacho kromfo obi ba e no se mpacho tontu we ma me na mfa nkoku asemesi a mepacho ye ka se hwan ne ku nipa na ye pe wo na e form so ma sa nipa ne wu ya mpacho wo so ye chi ubi because wo na wo bua ma abona ne ewie mu di the sister na pam ntale na mpacho ne nufusu na agu to se sister yam na to screen so na nufusu na agu tele ni na opam sa ade an atemu dam nyankopon be fle ono ne sa nipa na bom chini ye Israel mu ko Israel Exodus chapter 28 no be be kan ma wate ase hwe o Israel no eyetre ne man ena nyankopon kire o man na wo mu nantade a wo mo nhye enti se ebedu baabi na Israel ni bi kura ne gidie be kofom se on nyankopon nante wo tre ne mu biem ana sa ne man se akodu level se o pentale bone crasha telefo ewe Israel na asuro nyankopon nti enya ade a wo wakofom wo mreye mu kura no oyonku telani ebe pam star bia ma washa wo de kwakoto nyame asem enti oye ka so man bi si nyame asem so a the foundation of Christ a eba chaw enye na Ghana mu ye Christian country aso leta le pa mbacho gu bag ma so we ye de kwaso ye kan mind adan hwe bla sister ye careful na me ye careful ye kan Exodus chapter 28 verse 1 a hwe o screen so me de atoso Exodus 28 verse 1 o say afei ma wonua Aaron ne mma beni emfri Israelfo ne mu emra won nchen na woni masofo Aaron Nadab Abihu Eleasa ne Itama Aaron mano na pam kronkron nye entade ema wonua Aaron enuanom enyonyam ne nefeso na ka kire wona wo wonyansa akoma me pacho tie ni yo wo ye telani a na me kwa na eme nwanwa se afidie kakra ne ahoma ye de ahyehye na mutumi tena se ede munya nyansa sa nyansa na are efrin ade a wo kwakosua fi obi nchen nipa no wasua e na wosua fi nipa ne nchen so a wo so wo ba no wo so de wo style foforo be ba but sa style foforo na ya wo de ba no aya sa nyansa ne frin bonsam ema sa nyansa ne bi nyankopon so ema sa nyansa ne ba wo mu na no eso no dia wo betie the choice ene edi be hunu dia wudi na asem so Romans chapter 6 verse 23 say ye na ye bone no me pacho etie hwan a etie bonsam che nyankopon anu onyam bo yen what you say brother sister ye careful na me ye careful sakra na me sakra na mpacho tie verse 3 no say na ka kire wona wo nyansa akoma a me de nyansa mu homa hye wo mu ama nyina na won pam Aaron taade no me pacho tie o na e was special tailors a nyankopon say wo de nyansa honhum e na ahye o madwenem o makoma mu nyansa wo o madwenem su nyansa wo ti asofo ataade kura ne konkro ye ne ye kwa aso de ma na obia de coat o di gina hote odidi nyame adwuma atade konkro no ebi na hye me no atade de bi ni we wonfa atade bi a mpa bi abega popete eme preaching kire nyame ma atade mra wo ho enti wo ko aso de mu a aya ka che me se wo betumi di mini skirt be back ama we atade na bon sam de ahye wutirim se hyefa kwa aso de wo chese me se wo kra na wu bon sam wadi wewu ankasa atade a mpacho ye hye ko nyankopon anim ne awia ne ho a fafa hye mu a bon sam ndada mu na asaba be wura aso de ya ye hu ni senye na ma nyankopon no on check o dressing Pentecost and started just an man to me no go Pentecost to me trousers adenya na members ne sort enti yan kan kire m satale bi o mo pa bi a betumi dia ba
because asɔre ne wɔ ntaadeɛ bebrebe, ekuo bebrebe, wɔn atwitwa mmaa kuo ntaadeɛ bebrebe. Members no so nyɛ sika nti, mmaa wɔtumi tena fie nti ntaadeɛ bi a wɔpɛ bi wɔtumi de aba. Mo kasa a mo kaeɛ no ɛna mmaa trigger members no na wɔn de ntaadeɛ bi a wɔpɛ baeɛ. Anka asɔre ayɛ kakraka, wɔntumi ɛntwa material baako mpama members ni nyinaa nhyɛ. Tere ne kwan so na mmoa nyame. Hwɛ, masa fa hyɛ wo tirim sɛ mesɛ bɔnsam ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛboa mo akɔ heaven. Sɔfo na wote ne dam na wogye ne di sɛ ɔno ɔde wobɛkɔ heaven mepakyɛw. Bɔnsam ɛne ne nsan saa contract no Bible sɛ bɔnsam wɔanya kwan wɔ soro biem. Ti bɔnsam ni akwanya wɔ soro. Enti ɔma ne sɔfo biara na sɔfo bi a ɔyɛ nyame adwuma biara kwan sɛ ɔma obi biara a ɔhyɛ n'ase so mfa no kɔ heaven. Ɛyɛ nhyehyɛeɛ. Ti deɛ wobɛtie ne sɛ wowura a wotie no no ɔno na ɛyɛ wakoa. You're very careful. Mese fa nyame asɛm test sɔfo biara. Wode nyame asɛm ne test sɔfo na wobɛhu so mfi nyame a wobɛhu no bikɔ Kristo ama yɛ mmara. Enti yɛmba back to yɛn nkɔmmɔ no to 1 Peter chapter 5 verse 8 ne sɛ momma mo ani na hɔ na monwɛn ɛfiri sɛ mo tamfo bɔnsam ɔbobom ɛhwɛ deɛ obɛnya na mene no. Ti yɛwɔ obi wɔ wiase bɔnsam ɛde ntaale bɔne ɛde awia no. Ɔntumi nhyɛ ntaale ɛtene da. Yɛwɔ mmarima wɔ Ghana ha mpakyɛ ɔmo pɛ mmaa ntaale hyɛ ɛkyenhwe. Bɔnsam de awia na yɛ abufuo. Because Deuteronomy chapter 22 verse 5 ne say ɔbaa nhyɛ bɛrima adeɛ na bɛrima so nhyɛ ɔbaa adeɛ. Bɛrima adeɛ tie ne yie. Bɛrima ntumi nhyɛ ɔbaa adeɛ ɛna ɔbaa nso ntumi nhyɛ bɛrima adeɛ. Wokɔ Kumasi a yɛwɔ mmarima bebrebe a abobɔ duku. Yɛwɔ mmarima bebrebe a efira mmaa atam. Mepakyɛw the moment a wobɛyɛ saa adeɛ ne kɛkɛ no wato Nyankopɔn asɛm. Ɛmfa ho ne afahyɛ a moyɛ sɛ ɛyɛ afahyɛ kɛkɛ. Ɛnɛ ɛyie aba no na mpakyɛw obi abɔ mmaa duku bɛrima titinto na ɔde nam ayi ase. Wafa ɔbaa de ahyɛ. O miwura mesi wo nneɛma we de wo t-shirt yi mafa. Ɛyɛ wo de a. Yɛyɛ very careful. Bɔnsam na ebu afu. Yɛwɔ obi wɔ hɔnom a ne life ayɛ sɛ bɛrima ɔbaa bɛrima ɔyɛ bɛrima saa yɛ ɔbaa. Ne life naa no ɔno so saa na ɔteɛ. Yɛwɔ obi nso wɔ ha Kwadwo Besia ɔmpɛ ɔno na ɔyɛ ɔbaa no. Ɔmpɛ mmaa ntaale hyɛ. Mmarima de bia bɛhu ne mmarima ntaale nkwa no so. Wo no bɔnsam dam no deɛ ɛha n'anum sei. Ɛna ɛyi kan Isaiah kan bɔnsam dam aba n'anum bagaya. Ɛnonyamfo a wɔn ka kuro nim na wɔn sane kum. Kɔ wabrabɔ a wobɔ na 1 Timothy chapter 5 verse 6 sɛ wɔn a wɔbɔ akɔhwibra no wɔn yɛ tiaseɛwɔ nti wo te ase na wo kra hyɛ asɛm a no wawu ɛna mpatwa abrabɔ bi a wɔbɔ bia no hu sɛ normal. Yɛwɔ mmaa bebrebe wɔ Kwadwo Besia ɔmpɛm sɛ wobɛhu sɛ ɔhyɛ mmaa ataale ɛnsi. Yɛyɛ careful. Nyankopɔn asɛm ɛda hɔ no mepatwa hwɛ sɛ mepɛ sɛ mema wote nyame asɛm ase yie a ɛwɔ sɛ ya na mede wokɔ na wate aseɛ. Dikɔ obi nim ataadeɛ bi abotae hwɛ ɛnhyɛ ataadeɛ ɛma wo nufu so ɛnguo sei. Ɛyɛ bɔne. Adeɛ ɛma wo koko ɔbaa wo koko ɛmpie. Saa verse na ya mo hyɛ no mepakyɛw. Ɛyɛ bɛrima adeɛ a nka mpakyɛ singlet. Ɔbaa wobɛtumi ahyɛ singlet verse nko a ɛde atu kwan. Ɛnso wotumi tena Kumasi kaa mu na obi ɛhyɛ verse nko no nufu ko a na ɔde te kaa mu na ɔde kɔ Kumasi. Bɛrima bɛn na ebɛtumi ayɛ bold ahyɛ singlet ɛde anenam ɛde atu kwan akɔ aba. Bɛrima a yɛntwerɛ maa no sɛ ɔno nko nhyɛ ntaadeɛ mpo ɛtene no. Ɛnɛ mɛrima nko dress good. Yɛnyɛ very careful. Mmaa no sɛne Nyankopɔn bɔ ɔbaa no mo na mpakyɛw Nyankopɔn asɛm aka akyerɛ mo sɛ monhwɛ mo afadeɛ yie. Ɔso ɔbaa nhyɛ ntaadeɛ a ɛsɛ. Yɛwɔ ataadeɛ a ɛnsɛ. Nti ɔbaa wohyɛ no a ɛnyɛ. Ɛna sintidua toɔ na ɛbɛba na Nyankopɔn ka ho asɛm. Na mmom deɛ ɛbɛnam no so bɛba no ndie. Mepakyɛw Matthew 5:27 sɛ bɛrima de n'ani hwɛ ɔbaa na ne kɔn dɔ no a mepakyɛw. Bɛrima na ɔbɛhwɛ ɛwɔ ɔbaa no mepakyɛw. Ne o de sɛ ɔbɛka sɛ ɛmfa me ho sɛ ɔbɛhwɛ me namba bi na ɔbɛhwɛ. Okay. Also the question is say ataadeɛ bɛn na ɛhyɛ wo ɔbaa na mpakyɛw bɛrima no hwɛ a ne kɔn dɔ. Ɛnyɛ mɛma bebree ne nam kuro.
Ɛmaa bebree nso ɛnam kurom mpakyɛw wohu ɔbaa na ɔde ntoma atwa ne mu na mpakyɛw wohu ne hips wohu ne nofo a ɔkɔn tumi dɔ no. Nti ataale bɛyɛ na mpakyɛw ɛhyɛ wo sister na mpakyɛw bɛrima wei etumi manage yi ama ne wakɔ no kɔwura anim na wɔne wo bɔ adwaman wɔ akoma ne adwene mu. Ɛna mpakyɛw ɛyɛ case no. Nti ɛyɛ ataade bi a wɔpɛ na mpakyɛw wobɛtumi ahyɛ. Ɔte Ghana ha, Lady Gaga ɛworɔ n'ataaleɛ wɔ aburokyire a na wafa na wahyɛ. Nicki Minaj ɔworɔ ne ntaale bɔne no gu hɔnom a ne yakra de aba Ghana na wakɔtɔ na ɔhyɛ no wɔ Ghana ha. Black sister, yɛ careful na meyɛ careful. Obi te wiase Ghana ha na akata life nko a na ɔbɔ. Nika ɛnyɛ ne size ɛna ɔhyɛ. Woyɛ 2 feet, 3 feet. Wose kyenkyen a mɛhyɛ 7 feet. Ade na wo ntɔ size. Na wobɛhyia na nika boka na kyɛ sɛ wabubu ne nika na no na ɔnam anwea ne nika ne bɛtwe no. Wahwɛ a wonya cement bag 2 bags koraa de fra kwa wotumi si kyemɛ hɔ. Ne nika cement bag a mepakyɛw wode bɛfra no yɛsa ne nika na no na anwea bɛgu hɔ no. Wahwɛ a wonya cement bag 2 koraa wotumi de si kyemɛ hɔ. Ada na bonsam house a yɛnyɛ very careful. Na sister bi a ɔno no tɔn ankaa. Wokɔto no ankaa a ɔtɔn mepakyɛw wɔhwɛ ne ɔno amu no so ɔyɛ alantaw. Ne nan akyeakyea na legacy bi a ɛsa ahyɛ no na me sɛ wahwɛ ɔno nso. Moma bonsam adwuma koraa yɛ tangya. Ɛyɛ wadwen sɛ bonsam no. Wo nan wei akyeakyea na ɔyɛ legacy sɛ yɛmfa mfi po ase mmlɛ wɔ n'ahyɛ ana. Yɛwɔ nkɔfo bi wɔ no bonsam koraa mu dressing a ɔmasa dressing wɔ abɔnten na bonsam koraa na bɛma bu. Oh, nika yi the sister ahyɛ asɛm no. Unso wonam kurom a wotumi hu obi no adress na address na asa wo kra tumi ka oho. Dress no wa address ya ma na boro so. Bibini so ade mu se bibini ya oya ma ne boro so. Bonsam mpesa. Entale bɔne ya mpakyɛ bonsam ɛyɛ fie po asese ye wo ɛma a ɔde ɔmo ba wiase sɛ ɔmo nhyɛ saa ntaade no. Woyɛ Kristo na wo se saa ɔba na hyɛ bi kwa na wo yɛ ma saa hyɛ. Yɛwɔ obi wɔ hɔ no mahwɛ. Nyankopɔn bɔɔ no ne fui ɛdɔɔso. Nyankopɔn bɔɔ no ne hips no ɛwɔ soro. Enti saa sister no ɔnsa nsuro nyame no ahantan wɔ ne mu. Ɛna Bible sɛ adwaman wo de wobɛkan Hosea na. Hosea ne se adwamanbɔ huhum ɛwɔ saa nkrɔfoɔ nim. Enti the moment ɔno no hu ne ho no sɛ ɔyɛ sexy. Wɔn sɛ wo bɛhwɛ ɛyɛ a Moisha Budonga. Mepakyɛ wɔn sɛ na ho ɔfɛteɛ no. School a ɔkɔɔyɛ beauty contest ne ade a almost aya na ɛnyɛ yɛn. Ɛyɛ system no country no. Ukɔ school no ne bonsam aba. Yɛyɛ beauty contest. Ɔba a ho ɔfɛ wo anantuo wɔto no. Mepakyɛ sɛ bonsam ɔyɛ na ade bi a saa kwan no so kɔ ɔse ɔyɛ ne frɛ. Bible ne sɛ n'ani ate. Enti ye organize sa beauty contest na pacho Ghana ha mo ye Ghana most beautiful. Sa Ghana most beautiful me pacho program ne botae no ene ne sen. Omo ba ho no man taade na ya omo hia omo de be ye Ghana most beautiful. Omo de be dane omo. Me pacho eye de na pacho omo de be ha wiase. Ede an omo de ba ede be free maba. Ye ka jo se onhu ofe na pacho osuba nya Proverbs chapter 31 verse 30 say osowa ye nada. Osowa eye nada. Ahofe ye wuwude. Na wo ba osuro nyame no on ye benyi na ye. Enti say wakodwan ne Ghana most beautiful na mpacho ohun ofe na osuba anya. Bible say ye yiwa ye. Abofo yiwa ye. Obesa so akobonsam gem. Oye wo ma bebrebe wo ho no mu a wo mu nsuro nyame. Ne ho ofe nsuro nyame. Ana Bible mu nsuro nyame ayen kanfo wa ho ofe. Yo suro nyame oba ono no ne ho otan kora na Bible ne kanfo no ko suro nyame. Enti sa beauty contest na omo ye wo school no na SS ye yi mafo. Na omo na begina na ya ma omo ade a mo mbeye. Se Ghana mo de twerking by. Ene twerking we. On sa yira. Wo mo ampacho bonsam de sa agro na ye
twerking no ɔde kye wɔn bebrebe na de ɔmo bɔ adwaman no baa na abɔnsam waku mu na awie nti obeyi saa de na fi system nim ɛwɔ sɛ woyɛ very careful mɛ sɛ agorɔ bi amba kɛkɛ TikTok ha mpakyɛ wɔnam ha no yɛwɔ ɔmaa bebrebe a saa gyimi adwene da so wɔ mu tirim twerking ɔbɛsɔ camera na ɔde ne to bɛkyerɛ wiase ɔbɛbubu ne to agu wiase so ɔyɛ a wo ampakyɛ wo bɛyɛ bɛrima kwase ampakyɛ wo de wakɔnɔ ne w'ani bi kɔkɔdi akyire no wanyɛ wama bɔnsam ɔmo adwuma no yɛntie ne yie ɔmo adwuma ɛno no Moesha danfo ɛbɛkaa sɛ ɔno Moesha no ɔno ne prema na ɔwɔbɔ no mepakyɛw ɔde aduro ɛna ɛyɛ nti imagine sɛ bɛrima wo ne saa lady we kɔkɔda ɔno ɔyɛ bɔnsam adwuma no ɔpɔn sɛ ɔma wo kra nyinaa asa ayera kora no ɔsa de aduro asa ka ho ti yɛwɔ oil sa wodo a ɛmaa no bebrebe yi so ɛyɛ bɔnsam oil love me oil do as I say oil ni na mpakyɛw yɛ tɔn ɛna wade aka adwamanbɔ no ti hwɛ ɔbaa bi a wɔso wɔyɛ slay queen oyi ne ho wɔ social media mepakyɛw ɔmaboa mo ho wɔ honam fam ɛna ho fam so aboa na ho because wobɛkan Bible no kora na wɔse nanamo tutu kɔ asamando hɔ na yɛ ne kwan na ɔbaa ne fie ɛwɔ asamando mepakyɛw wo ne kɔ na ne kɔda a wɔbɛsa aba enti wɔn de ɛmaa ne bi edi efie poase aba wiase na sɛ oba no susu ma ne nkɔ school nkɔ dwane talent kiss ye hwɛ talent ɛwɔ oba ne mu na bɔnsam apɛ ɛho adwuma de aba na yɛ de abɛwura oba ne mu wonim honhom ampakyɛ bɔnsam akyɛ agu wiase ɛna obi sɔle a ɔsem yɛ wewe na mepakyɛ social media ya ɔmo de bae one day me ne obedi nkɔmɔ afa social media ho the dark secret behind social media me de beba abontene na wo de eto me se me page we so teachers amene mu be di nkomo no obo ade ya adom a ye de na me ensem a me de beba abontene abeka no wotia wo de uti ba hwudan because saa na bonsam so adwuma te bonsam o ye na adwuma kakra talent kiss me pacho akwala no me pacho bonsam ahu so owo talent enti e wo so opɛ kwan bi so a odi beyi nkwala ni nyinaa sɛ school ni mu a afa mu na afi school ni no wahwɛ de owo talent na afa bonsam e de ne honhom awura akwala ni yes wo wi akwala na daachi sɛ ne be ya o ma ne mfa saa ne natural talent anka de be bu anyam dwuma no wo yi na adwen fi no de fame nipadom sika na wadi abrim akwala na ni so sɛ ne be ya obe forget na afa wa be ya hantan na bonsam awia na ma wiase wa wia na ma na henie ade no diasa mpacha omoye me pacho sa program diasa omode bae office die nti na omode bae na ma mpanimu mpacha nka wakakotena TV so na wo se woto do so wo soso a enya nka atwade bi na nka obepa akira akwan na nka wanom nka atwade na wo so ate because ubewu akomu ama wo nko awadaka ye de wo sha adaka ma so fa wo be so fa wo mu no na enso ni na no pacho bonsam mo mo adwen ba so ye de mo abegyina TV camera si omo so no omo wo so omo ho kire wiase wa abra bonsam ya wa ese obi so ti wiase ne spec na ye oba wo so enti o hwe na wo TV no so no wo sika obotomu ya ye pon program na na akwakwaje sister number na one ne ko bo adwaman program ni na diasa eno ano ti ye wo ministers ni mpanimfo akese bebrebe a wo mo ne sa maamefo no mo ye program ne bo adwaman ala no so wo yani wa ono niska ti program na obekwa akọ so na obekwa akosa na ebe ye sika ni bi fe no ono na ebe konso na kotwem pena mpa ti mi se bonsam onya ade keke aya hwe ntale om sheba stage hu obi a pacho wa hye maternity wear edaba besa di asada hu obi o hye batakali ju na pacho da besa da o kire om ntale om hye family stage besa atade hye tumi wo ontumi hye night fa ne na mabontene wa abla onufu mpokwa na yi wo dabi ba ne bonsam man krofo ni bi hye yakwa abrochira abrochire mpacho nka abrochire ni Ghana enfa na awowo pa ba wo hu se broni
Broni bi ahyɛ nsateaa de nam aburokyire ɔpɔn awo a ɛwɔ mu na ɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ mpakyɛw ɛyɛ life na ɔbu. Bɔnsam na ama ne contract. Ɔmo nhyɛ saa ntaaleɛ ne ma nkurɔfoɔ nsɛe. Usua a osu hu wɔ magazines mu a na ɛyɛ wo fɛ na wo so akɔkɔtɔ saa nsateaa no bi na wɔhyɛ. Mɛse botaeɛ wɔ akyire. Enti ɛwɔ mmaa no bebree wɔ Ghana ha a bɔnsam de ntaaleɛ ɛfɛ wɔde awie wɔn adwene afrɛ wɔn adwene ni sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛdaadaa wɔn de ayi nipa ama bɔnsam kɛkɛ. Ti honhom fam no yɛayɛ wɔn posters yɛde wɔn ayɛ te sɛ signboard no ɛna wɔn sisi wiase na wɔn nam wiase ɛna nkurɔfoɔ hwɛ wɔn ɛna wɔn nya akɔnɔ. Kristo asɛm kan ɛsɛ ɔbarima de n'ani hwɛ ɔbaa na sɛ onya atenka wɔ n'akoma mu ma na. Ɛna ataadeɛ so ɛhyɛ wo no shape na mpakyɛ ataade na ayi wo gyina mu no ɛna barima ani hu na n'ani di akyire. Obi wɔ hɔ a mepakyɛ ataade a wohyɛ ɛyi wo to hips na n'ani di akyire saa kuro sɛ ne ho bɛsane. Because of how Nyankopɔn yɛ barima ni no yɛni na ɛhwɛ adeɛ a ɛdi akyire na ɛkɔ akɔnɔ mu yɛbɛnya atenka bɔne ama osisi a saa na yɛte. Enti ɔbaa wansiesie ho yie na ɛkɔba sɛ barima bi penufoɔ na mpakyɛ ohun wo ɔbaa sɛ wahyɛ ataade na onufoɔ no bebrebe. Onufoɔ akɔnɔ hips ɛyi ne ho a mepakyɛ barima ni wɔn na ne di akyi but honam fam ɔmma ne ho bɛbɔ adwaman ho na ɔdi w'akyi. Ese bɔnsam ayɛ no so easy ama yɛn sɛ ese no ɔbɔnsam nim sɛ ɔbaa no sɛ wohu no abɔnten na wadress bɔnde bi na kaa mu na wɔn ni hyia ya patɔ kaa no wobɛsɛ hyia no bi ma saa hwɛ no fo daabi. Ti bɔnsam de social media ba sɛ so wonam social media na hu sɛ sister na wahype no fo na add no as a friend sɛnea ɛbɛyɛ anytime biara mpakyɛw wobɛsɛ wɔhwɛ no fo no wasa akɔ ne page mu biem na wakɔ akɔhwɛ bɔnsam adwuma no. Deɛ enti a bɔnsam de pono baeɛ ne sɛ pono no mpakyɛw sister na oyi no di. Brother na wɔne sister na ebu adwaman no a yɛde kam na to sɛ nkɔ wiase mpakyɛw mu ne di. Aha nti sɛ wokɔ hu obi sɛ obi fo obi yere ana obi ne obi da wɔ abɔnten a ɛna ɛbɛ trigger wakɔnɔ a bɔnsam mu sɛ saa de ne bi a wobɛhu no once ɛyɛ once in a blue moon once in a while ɛna wɔde aba phone so ne TV so sɛ wohwɛ saa program na nim saa nkɔfo ndi a sɛ ɛkye wɔn wɔ YouTube wobɛhu wɔn video asa ahwɛ bɔnsam adwuma no. Ɛna ntaadeɛ na ya wɔn hyɛ a wɔn de twa sini no mɛse ɛyɛ botaeɛ. Sɛ wo a wotwa sini no sɛ wonim sɛ role na yɛsi play as odwamanfoɔ baa saa role na mpakyɛ wo be play no director na ɛde ama wo ba mpakyɛ wonim contract nso a director na ɛde ama. Ti yɛ wɔn bebrebe wɔn mu rest ne twa mu a spirit of fornication ɛbɔ wura wɔn ahohom ne wɔn da marine spirit bebrebe ɛne mmaa ne bi anya contact through entirely bɔne hyɛ. Market na mpakyɛ ugotu food be na mpakyɛ tale akɔkɔ yi abakyɛ no wonim be bi atale ne fi bai nipa na mpakyɛ wote sa talent wonim huhu metinim. Ɛna 1 Corinthians chapter 2 verse 11 kan sɛ obi enim huhum a ɛte obi mu gi nipa na huhum na ɛbɛka akyerɛw. Wɔyɛ bɛɛfo a ne beyie no wɔde adwaman wakyɛ agu ntale na so na ɔtɔn. Ɛyɛ brazia mpakyɛ wɔbɛbɔ brazia ɔbɔ brazia baako pɛ no na honhom na ewura nnufo no de bia onyi nnufo ndo abɔnten. Ti ɔbɛpɛ brazia de bia ne nnufo ɛbɛba abɔnten. Ɛna bɔnsam ayɛ wiase. Ti wokɔtɔ ataadeɛ hyɛ a Bible sɛ adeɛ bi a yɛte asase so bia de mpa yɛ na te ho. What you say? Yɛyɛ very careful. Yɛma yɛni na bɔnsam bɔnefoɔ wiase we n'ani ate. Enti sɛ me ne omienu yɛma yɛni ante te sɛ sɛnya bɔnsam ani tie na untumi ntina ne wiase da. Ɛwɔ sɛ wodwene te sɛ aboɔwɔ. Mebajo uhu ɔwɔ mfie sɛn. Wode ɛka no korɛ mpacho ɛnyɛ social media ne TV so a uhu aboɔwɔ mfie sɛn. Nyankopɔn ka kyerɛ wɔ sɛ nipa hu na ɔde dua bɛbɔ ne ti na ɔno wɔ no so hu nipa a waka yɛ 90 mepacho ɛden sɛ aboɔwɔ wei mepacho wei aboɔ wei sɛ ɔbɛkaw ɛden ohu a osuro odwane
ɔde ne ho sie yɛntie ne yo aboa wei mu nim nyansa wei mesi wode ohu ɔde ne ho sie enti me ne mmienu nso ɛwɔ sɛ yɛdi ɛho sie fi wiase wei bɔ ne mu nneɛma nyinaa ko wiase yɛ wicked wiase yɛ sum wiase tiri mu ɔden wiase tiri mu nyɛ den a anka waa okita wo phone sister yi wo nim ne baabi a na bon sam de na ba beto so sɛ hwɛ ne kɛkɛ free tiene wa ma awade nwa yɛ den tiene wo ya brante na wo sitiri ne kwan so sɛ ɛsanka wonya ho kani bi na wo ne nante na na mu nsɛm bibia akɔno bi ɛbɛtaa bi ade akɔga ne so bon sam ma saa de na yɛ den a ma kyɛ sɛ ɔma wo nya sika mpo na ade akɔwa ɔma wo nya sika ne bi but obema wo emma me pacha obehwe wo free ti be ma bi wa hu oba bia de jama sitiri ti awale ni nani so onko wale mo betena fie no sa metiti ni bodo musika ma wundi ade wagimi wa bla mpacha auto phone no auto data 5 cedis okwakohwe oba bi opa bi obehwe na de jama free the person ne dance on ne beda free officer bon sam wagimi abusua yɛmfa mu nsi wɔ ha ɔbɔ ade yɛ adom a mɛsa ne wadi enkomo wei mu akɔ ne patre na ma kyerɛw the effect a mepakyɛw okosoa ɛhyɛ entade a entene bɔnefoɔ ne ntade na mepakyɛw nsunsuanso ɛbɛba wo so because bible ka ho asɛm ɛne atemuo nso a ɛda saa wɔn a ɛhyɛ ananamfoɔ ntade no ho ha wɔ Nyankopɔn bɛyɛ obi a ɔhyɛ atade a entene te nyame nhyira onka ho no nte nanim kyɛ sɛ wotumi hwɛ program we na woti nsɛm a ɔbɔ ade Nyankopɔn wode ma Nyankopɔn hyɛ no nte nanim kyerɛ mo bye bye. If your ultimate goal is to be famous, then you're gonna do a lot to get there, like sign your name in blood in a contract with the devil.